na chame ubeti ewa babia sabe mputu ni ya no free zone adwoso adwuma kase a nka ekọ babi foforo aye free zone sabe ya adwumadi ewo sabe asantema mu nyina betima pagya no na eho na nichi wo yewura nti edi aba eho hyehye nyina asi na de aba ne se basabasa aba ho free zone ho ewo adwoso nti eba yewura ni yewura aye se yeshia mpanifo no sabe yeshia adwoso ni no fa ne mpanifo ni nyina amra ekruto nkro omuna ewo free zone ho eba ya amantianta na meko ya mekusi so na wadaroma onti apo tini mpanifo aka ene nananoma omunyina hwesa nkro no so na hia omunyina de oma no de na ha momma mi hu de asie na be abranya mo nka mi ntia do se de na ha mo kama nti ho no maso mo kan tie mo mo no ntina aba mo ho no so efro mo ho obo no bo bru a fuzo bo so na ha tie me ba me ra ni ya o de kakra mi hu de ha mo no so me de obempeni otoso mienu ya ta se hin otumfu achame de tene se ahonom no se be de di kan no de di kan etwia wo mu a wo mu emfudie ni wo mu nyama nyina wo so no de ma wo ema yekohia free zone board ema free zone board no de ese wo mu ye bia wo ma ye wi de se de aka no isikasem sebe ebisa wo mu se wo mu twie sika ni nyina wi enti de se ababedi sebe o yewura hono de se wo mu aka no a yetwia wo mu mfudie de ma wo mu no amamre ne Ghana mrem ne kire se se wo mu so ye ma wo mu bibi ansa enti skanu nyama emedi ahemfo no ho no mo nso so edi bi ama wo mu a sebe wo mu wo ma hwe wo ma sase a wo mu didi so no so enti eno na ama aye asemo a na wada otumfo wada uruma ewo edweso sese fɛn na ko fie di ba me hene se ne ya ja se kan ya sa be peneti achame kai de na so ni bibisa sibisa ba ho azi kasala ko di wura ho no me bo a Joe. Kache wo mma me say. Joe. Adwuma ne de pese ba. Joe. Minister for no apa be hume. Joe. Adwuma de wo say ye me so me pese ba. Joe. Adwuma ka che ze minim se sika bi de ka ko na se anko duru ni pe wo no no. Joe. Adwuma ko ba wo mo hyehyɛ ni nyina amra nam ne wo mo ne mo nhia no ye mhwe sika akamu ne aban pebusia ne fa twetwa na aso bi mra ho. No se no se. Adwuma no. Why? We some for na ho. No, we say skabia bedi sabi ko ko ho mo a ama ana mo ho na se mo se ka mo sa anka nti we say me so wo se na echi okoba a ho ga ta se mo ma jojo mu ya di na ba ni na mra e di atom bia no o be ni na se bi twa boka na se boka to wura se de bi go bia so nya ho boa o be to ho wura ba ya ba mra na se bi twa bia ka e ba so bi mra no ne de ande wadi agba ewu papa no obewu ha wadi de ya ka yo sika no minister na ba obe se me bo se bibie wo mbia obehwa ya tua bi ya betua de ama wo ma wo ho se minister na ba ha ba ko bu no no de me ma ne nkosu obi ensem ni ahwe mo nim ni ya tua sister no twembi de aka se se twetwe bi betua o me nkosu obi ensem we he se be ko bi na akọ na so dwa ba o mo pese na otu mi enu kura mo ko mbamba so boya fo aba ho se aban foforo no mo pese ni papa behwe asase no se be se be na otu be ba ko otu bi fe no mo hwe ba mo ho ban na me nka no mo besi mo so na mo fo mo ko na mo hwe asase ni se mo ni za no se ni papa hwe asase no so bi hwe ho ni na no amo hwe mo ho ban sa be to iwe ni
ewura sɛ sɛ de sɛ ɛbɛ obi agye bi ansa bɛka na wɔn nso bi asase ne nyinaa ewura sɛ ne nso ba so bɛ yi so bɛ pɔn ne ewi a ɛsɛ obi adi bi ansa bɛka ɛda so nyaba. na adwuma no nso mmra ma asantuma nso mpagya. na adwuma no mmra na asantuma mpagya sɛ wɔn kasa kyerɛ wɔn no obiara ne kom sɛ de wɔn kaa deɛ no wɔyɛ ma obi asa kaa ne deɛ no saa pɛpɛɛpɛ ɛna obi nso wɔyɛ ma obi asa kaa ne deɛ. obiara nya apokyerɛ. yɛba nti abufuo ba yɛ nti yɛbɛsɔ ama yie. ɔsɛ obiara nya apokyerɛ dɛ ba yɛ abufuo ba nyinaa no abɛni sase hɔ deɛ wɔayɛ bi ɔbɛyɛ mana yɛ yi pɛpɛɛpɛ na so nyaba. ayé azantu akɔ anu abɔ ɔba ama ne ɛsɛ kane deɛ deɛ asɛ ati gya nti yɛhwɛ deɛ aka no ne ɛfɛ. ɛɛ ɔsɛ ɔka kyerɛ ɔba sɛ de baa yɛ no ana ɔde ne nsa akɔbɔ mu no ewura se ɔdi ne nso yaka deɛ ɛwɔ ma ho bio yɛhwɛ ne yɛn tete no. yɛdi kan wɔ yare no na bɔda hɔ ɔtun mu. ne sɛ odi afa ne ho adi. inu agya edumu hwɛ na mɛma apagyahin mu ahwɛ ama. wɔn no mɛburu. Minister ne prison for ma be so no ma bo na na mama na ni aka champion ko no ma ko wɔn no mɛburu odi mu no ɔda wɔn. wɔn ansɛ. adwuma kase na ebe se de ba ti yenya bi ebe de ni aye bokwa. sɛ adwuma kase yɛ de sɛ de ba ɔyɛ bi sɛ wɔn hɛ de wɔn kra ɔyɛ prison so ba na pagya so ebi sɛ tɔ so ba yi ba sa ɛyɛ wɔn adwuma ne nyinaa sɛ bi di nyinaa yɛ asantuma nkɔ so obi ba kɔfɔ nkɔ di sɛ ne ko di wati. I would say, what does that do?